Yede kase no wasi ne de one man contractor me anam gina mu sanse me ma no aka no wo mu de ebefiri tema na abreye na eno anso yekopie mu wo tema westa biaye na ya adwense nka yede the people's forum efiri ho ba no ba na mu senior wo ho no mu amakwan dia posifo akogina ho se won pene ma temafo a wo mu wo hawo emetena adom so Adom TV ni Adom FM so enka wo mo hawo nti eno hwese de odi aposifo kobbo guard wo hono mo a na nya agro na still no anu yegina mfa God and country nti adwuma no ye beye ompotemu bi ye beba ho the people's forum na mo hawo a mo wo said the MC you know ana DC you know wo badwuma a ye bible class wo nwuma pa bedi wachi wo se wo ye yi a enko ani mo nti ana nti said the MC yo wo hono mo kire se adwuma no o me ye nye adwuma on ma ye nsentwerofo nye adwuma ena o mma ye kwan so ma ye mma omanfo wo bia ya omo to aba ema mrahye bedwane to aba ema mpanimfo adi o man ye nimu a omo yi ni se wo no enya aban na amusini wo hono mo no o ma wo mo nka o madwen sanse wo de nyansa chen wo mo wo hono mu nyina emu nkyere mu ye de beba but still ye gina mu ne ye besa de obi stron kokora no afrita ma hono mo abro ne ahwese de baby asusun de bode ho no ebefa aposifo ba kogina ho ne nso ana said de kwan da ho because see aton krase ye ba ho ne ebeduru na aposifo gina guard say ye ma omanfo onko people's forum na se nkoka o madwene de na it's a bit dicey but in all adwuma ne ye empanimfo so a omoka bi ewo mu no omo nso aso ate a wotu ho anamo so ebrepamwo no ma hene kwabena sante ene ye nwe be makosinsia wo mu nyina no ye be ko mo ho na afi se de hyehye yete se nanso posifo ogu ho anase mu da ho no ma de mu nkyire mu bebro but the first part of Badwam no ye the free studio abroad repam no ne akọ mo nso ho cross over na afi ye de emu nkyire mu nso afi ho no abroad na ye di nkomo ye du so no de obonkrata ahodo mu nsem aba na afi kwa no ye online portals no so ensem ahodo egu so adomonline.com ensem wo ho na afi myjoyonline.com nso ensem ewo ho efiri amadwon nsem mu ekwoka ye dada setena mu nsem mu ekwoka eye enigidie mu nsem mu entertainment ebi go sports agwakansie mu nsem ni nyina no ebi wo na de obonkrata do na me di efrase the daily guide enie ose Baumia shakes NPP the big one files for flag bearer na se mampanyina be de che Dr. Alhaji Mahmoud Baumia enie NPP amanyokuo ni mu no wayi nanim se Frank Atuni ye opese ogina na se mpanifo to abane ma no afempinu ne aduonu na mu no wagina amanyokuo nanim de akosini anim akohwese obeto aba ma no no abaye Ghana mampanyina a eti emu nsem ewa ha we nso yedi enkomo said eye human right division ede ma Accra High Court no Charles Biziu ene na lawyer fo akwaje eso de abeto special prosecutor so se want to me publish se man no ye wanted ana se want to me for arrest warrant enkochi no na du ntem 10 days no emu nsem daily guide obokrata no emu asantemenra opemso otumfo se tutu abebi o nimfo nyi da house otumfo start boku peace talk na opanya ni swade hunu nyina na se oman a asomdue wo mu no mpuntuo wo mu na boku na otwe mienu ni asama ne homene so asama ne homene so na opemso hunu se wantena se mfa ne nsa nhyɛ ne dem reform no aka se fritete no wantena se ba we no hunu se ho akohia se wo ye nkyerɛkyerɛ soronko ma afa no mienu no mu hunu se asomdue na ye no ano no ebua no ye kura ne kya mfa so wo so ma ye nti opanyini woguso aya wo ye sa enhyehyɛ no na sade mpanifo ahodo o gina pre Frank Atuni di bre wo ye MPP amanyokuo mu nhyehyɛ ya ba ne se 3.3 million Ghana cedis is the MPP rakes 3.3 million Ghana cedis from presidential aspirants na se wo mo agina pre Frank Atuni bre di bre no ye keka sika amanyokuo na gi wo mo ne bomu a ye 3.3 million Ghana cedis eche ha se so ya agwakansie mu ensem ya mrantie yi ba wo mu di mu nhyemu ba the daily statesman so enie it is possible Juba hunu se mampanyina be de eche Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ne mfo nyi da so eda ha se de na eda ba ko no animu na ne nyina efa eye panyini kwata wakofa so pese wo pre mampanyi edibre no o say government increases access to STEM education science technology na fe no mathematics ene nema hodo bia ni sua no shada den e wo school mo no pedifo eguso aya wo mo etra hiem se be ye omanfo dodo no ano eni kana wakwakoye bie
109 million Ghana cedi released for LEAP beneficiaries. Emunsem ewo ahase. President swears in 6 career diplomats. Emunsem the daily statement emo. The daily graphic NAM. Otu steps in to resolve Boko conflicts. We yaka hwasem masantimera ya wode hyehyeye ene asomdue ho nkomo ene ho nkomo ensem eto Boko fo anim se mentime hwase no woma no enkofom. Clotte Kole, a mix of middle class and slum dwellers. A year daily graphic kwatafeto students yani dunso no. Ubo Rama said ya Clotte Kole asetina mu nsamtie wo manfo ehwo no ubenya sanche mu no ewo ho. Court holds OSP's arrest of Charles Bisiwe. So yedi ho nkomo kwa de mu nsema bro ye kase ebomum. Na oswafo wono no hwe ahwo ne de ho nsem so. Dr. Matthew Opoku Prempen na poni mfonyi da ha. Electricity access hit 90% 2024. Na se wochemu a nyina mahoden ohamu nchemu aduo kron 90 na afim pino ne aduonu na mu ebehwe na afi no apagya adru ya Ghana fo nso dodo no ano ebenya bi na wode edi wonjuma wei ene afoforo bi na daily graphic do bokrata no ede aba. Rotary Club donate refurbished library to wow la Yahoshua school. Okay, ewo mu wahanti unya bia na watumi edimu enkomo anase wakenka akwachi. The finder de obokrata nie Dr. Baumia to file nomination form today. Okay, munchemu the finder mu 82 million Ghana cedi stolen from financial institutions and in Momo account. 188 staff of financial institutions part of the criminals. Let's say ushemu ampeni for yen ushemu no 82 million Ghana cedis ena encrophobia ka wontira pam ho ya wawia every omanfo Momo account ena omanfo bank account mo na hwehwemu na ma beto dwa se adwumayefo a wo mo sa account yi honom no mudi omudwuma me kire financial account institutions dibo mo institutions no emu adwumayefo wo hade aduwotwotwo 188 edimu ntintiman na ama sa kro no ekoso nti the finder that obokwata eni also be guided by our cultural values in considering proper human value bills ya bon wura ena wono so de nsemi ato mrashe bedwamachi a mehene Urban Kingsford Sumana Bagbene ni says what mrashe bedwam hono mo hyemre bia na wo hwe amamre ne amane ye nkwada adaache entete ye ho nsem ansa na wode wonsa etim eye dwumadie bi opese wode wonsa etim so nti we ne nsem ahodo bi na kratafa enkrata ahodo no eba ye no emu nsem bi na mabobo so ma wonya bi a na wakenkan. So now to our online portal adomonline.com. GMPC offers full scholarship to brilliant Galamsey boy to study law at Legon. This is what we are looking forward to. Se we be brave ebekoso because abema no woni muade and so sika wode beko suapon no na ye den wotwe anentwe enti Galamsey no de no kokoshem Nyankopon aya Adom GMPC for amane scholarship say onko sua de na ne da ache no enye fesan say education is the key to success. Everyone wanna say former NPP General Secretary exposes scheme to undermine Alan Chairman using Alan Cash name. Wow. Na said your man for be person wade Alan Cash said dino esan eye campaign etia opanyin no opanyin edimu nchimu aba kire say Alan Cash kire so oba be cash ni ade ade binya sa na tie omunim ni fretete enim so no sebi mpreduasan ebi wo fie ya wono an wo boa wo mo eni bie ahiafo nyina akwa no wo mo didi men etie no saa de nkrofo agenda na nkrofo sete no wabade mu nchemu abre obi ho ma bon se audio no da ho bebo bi na watie adomonline.com. or say driver's mate burned to death, 2 injured in ghastly accident. Entertainment, Black Sheriff drops stunning visual from Oil in My Head of the Bat album. Saying, financial expert urges BOG to take stronger actions against, Enrani Edimun Komo. If one more, what be online loan app. One here send you notification. Who be a online loan app no one. Ombama abosia eni ekudi credit quick cash loan papa sikapa bosia pa nyagro makoma akwaduo kronson 97 online loan apps ene wo your system no so na Bank of Ghana before the crata ababonte no mo che say sa loan apps no say come here say okwaje na say ehunsi hu ni ade no wanya ntwia no mo de pictures nam
omo hack you into o contact no omo send you pictures mo maso mesi de ka wa betria so omo gu wani maso de naming and shaming no was say ankrofo no kwa wo mo ni tumi so omo tena be fontinten fidie kwan so edi sika ho dwuma abra Bank of Ghana emma wo mo tumi krata eti mo nchemu ni nyina ho no mo kwa adomonline.com ansem no ubenya be na wakenkan wanya mu entiase but well Mede nsem no ebesi ya online portal so nsem no do so hanom graphic online, okay? Graphic online so nsem ahodo go we aka ho asem GMPC offers full scholarship to brilliant Galamsey boy afi in Debugri and Rawlings on the day night was arrested over, okay? Court direct Aisha Wang to open defense and rani aka ho asem hanom say Aisha afi lukula some clashes. Victims still stranded, perching. Okay, san komo we yedi atwe menti mo asem no ama na ho so ewo lukula ho no no wonom a wo madan hyehye san sento kwa ne kwaso no twetwe agya toto krofo adan mu se dodo no ane tete na fofo nche bi so wo mu any baby a wonom etie OSP can arrest any person without a warrant. OSP so omo de krata aba abonti se Charles Bisu mpenifo krata o makwaje abase wo mo kwa mo nyi warrant da waso OSP oni warrant kwa no ho kwan se wo chi obi anase wo furo obi ba so omra na o mebo ma hwehwemu nkoso san se o my Ghana no ni yemu na office of the special prosecutor no wo pe enti omo so e de kwata aba abonti bi da graphiconline.com ebusia mi gina so na fe de obonkrata na online portals mu nsem a me de somwo no me de nyina esi na ye fia de de na me kai wo se ebrepem ebehwe na mrantie na ba na bedwam so agwekansi ye de abro metna se na corporate interviews ahodo ho no me de amawo me fi ho no ma birthdays na ebeje agumu saa ebe ye ma ye fe ansa na across to tema na o man hene ne akwasinsia wo be kampadum nyina e wo ho da chehene enso so e wo ho no mu bi ni ahwe sede nkomotwehwe no ebekọ free grounds wo sia me a e ya frame I'm not sure wa ba adwa se wa bedwam se ne enko ba bia